no me sa abo apemu brason se deruro sa aka no enne awie no me de ebrekwabna entwibu sia kon ena motimege hyasia na ye de ne ede eche eye abato ensemo eka no echemu ese isi womo any eminent advisory committee no edi ehyere yina no efa eye abato mafofra isi pese wode eba no eho enchi washo no akoye bebre de no ena ochemu se isi afedi omugusu a womo eye presentation ahodo ede ache eye eminent advisory committee no ede afa eye normal hodo mbeso mo eye ho sede be ya mpanifo isu betimi enyom ho entiase na bibia so nia omo ede ato eye amanyuko ahodo no enso enimo na yenua Isaac Agimandua ewo honom na de ekoso bia no yenua Agima enso so ede ebetoa so akura otimeka emu akwaba. Hello Ajiman. Hello. Yo, beme na otimeka emu akwaba. Yo. Na okoye no ede poti na esiye. Yo, minia same rate here. Yabo anai aba be drew IPAC meeting koso ewo electoral commission ene party ahoro no entem na nyesem strong ene kakra ene se eminent committee electoral commission wa bonni e de aka ho so wo tu omofo emfa aye voter register for omo so ebabi nti aha empenifo wo haye pa anopa be no kono ene fa efo ni nondumu ana central for your bo anan ebidru ahase bampo de eye say pay a free immigration service abubuwa no e de besi kokono do voter babia eye meeting koso no bampo mu agre papa police for wo ha police for ne krabata bako from STU formed police unit no omo e wo ha se omo bo ban isi ade empenifo e de meeting no e ba na wieye yehu se electoral commission ono pe anaka no wo esoro ho awone empenifo bi twesi a wo di anobaba ye owura asiedun katia NDC omo trust for penny ono no na no bi sam tuja an mo twese enyema bi a akoso no apako esa se omo ani enye hu papa ye no ne say na amen ye say political parties ni na emramisi ya na komo ko benkrom nanso omo de independent candidate bi aba anka no enu kwansen ko ba de take decision anaso be ka bibi e ma ye gitum nanso apako esa ya fucking to na say e de na ba be shame eno no say otia on pepra nani enje ho etisia de entenifo e ka ensam a omo pese omo de tuja se eniema bi akoso no omo ani enje ho eye NDC afam but the wota eye NPP afam a omo say ni ojan na ne begina omo say electoral commission na entenifo e eye tumi aso monsem se e wo so mutimi eye register anase no kwanse omo ye enti omo de omo da no mada omo hwe ne electoral commission ebebeka me yebru ha no eye central for yamayen ra eye baabi na meeting e koso enti ne nam enten no asa ye sene ensem ebefo ye nya no ma bi so no wo meeting na se ne obasa no obobọ frema e de agu yasom o ma ye people say new voter register ne de enam kwanso eba enti one no why o ma dey say bo nyintum say ye voter register fufuro no omo ye kan omo renchen bottom ma voter register fufuro no ebeba so minia Odishenti ededi kan ya momo nro munya sa me pato mo anya akonyanko meeting na say yenya akwanya enra eye meeting no nanso ye won tentenwa ye wo eye animu ho a ye koso nyina no ye hwe nia eko sesia no eye entenifo mu bako national chairman edema NDC amanufo no o kasa asiedin tatia general secretary ono so de na do de sam atuda sesia ne de ya nyapanya nwuramu de nanso ne kosi bia no entenifo aba a o mane central for ye twahia na ne ekoso ewo ho no o made to yenim etiminia ne ekoso ewo IPAC meeting electoral commission any eminent committee omo abone no mo yenhwehwemu se yenya fufuro yenya biometric register fufuro anasa me yenye no ni nyina ehon sensem no kosto ne be tibia nso yemfeku yahwefo ne yetiefo asoboa yo mame fausia na de dwumade nyina ko na wie ya na afi odidi be sibia e de abreria Isaac Ajiman na yete no enkade yeto so na yakọ eye ensefo enso so emu a Openi alote Jacob Sankane no na fifi motemo no na edwumteni de ema amaiko NDC
na opani e dia tudwa a wo che se omampani ekufo ado aban akofa ambulance dia bagana ha na ekowi ase no abodwa kese na wo de eda na dia on sheda ehunfu so bia e wo so eni ti no se de nkofo si eka na yedede wo ho ne ade no on de on sheda ehu Peace FM so na opani edi semwe edi etu dwana yentie enchemu akasa wo de emaye yeah build yentumi ya. So why do you blame the current government? Why a fanfare with the commissioning of the ambulances? It is within their prerogative to do it. Why? Because your election year. One thing is that from now to December 7th, so we be and two men showcase. I know why would you? Because Ghanaians will want to see really the when someone came and and see that's what they did, and I don't blame them for it. And here is it. Yet fire attendants obey. Yet ambulances. Because apart from President Kufo, President Musebe was ambulances bay. Okay, be bay. President Mama, okay, be bay. But in yeah, fanfare we showcase was it? Whether it's 260, 234, 307, and they have done it in a way, and there all eyes are on these ambulances. What's it? And so also do Wuduza, they also find a way to buy a month. But the importance of it is there. What promise it wasn't part of their manifesto, but it was part of their policies. What assume reign of power. There, over special initiative, one district, one ambulance. No way to more. Yeah, build. Social commentator Openi Alote Jacobs na yetse no enka yes was na dey edi ache ensefu fro emua managing editor edi Emma Insights the workers no eye Openi Kwesi Pratt Junior na wochemu ese Peni abedi chire Dr. Mahmoud Bawumia said papa yi ebaye na oche sidi no wache no edi na hyedem atum edi safo no edi akoma ankane IGP no ko wiase na sidi age ne ho ne mabonte ye de ope ama chese amanfo ka se sidi be ne wapie free dem a chese ehun sem ne na ko ye bebre na no na Openi Kwesi Pratt HM ese se de ne nyina ene se sidi no na ne ho den pa ese Peni abedi chire ene nti waje ni nsem atwa fa Peni abedi chire so Peni abedi chire da bi kura wo ne nam no na eja Pratt HM ese se uhwemu am se de sidi esi adwane afiri wa wo krodo eno na agina so amekofa ememma abrane aduanan se omo emre no mutimachi sidi no se de be ebetimi aboa na ega na sikasem no ebetu empon ituwe no hwema na se eja Kwesi Pratt moso na wo sresre eye Openi Bawumia kakra se de papa yi esika sidi ho asem ene ade na so ko wiase na age aban no ensem na amafo ibire se na ka economy profit Openi said there was sika asem na ka oba na Ghana fo yan nim se be bibia e da fo sika asem na so no ankowa na sa na gina so ama Openi Kwesi Pratt so e de etu edwa a wo je sidi no ho odene ese Peni abedi chire wo pia na to ba bi aso America ma wo ko na said there was edwa ne eko no eno na aban ne ehwe ye wo so da bi da wo se penifo ahodo beka ho binti aduama aduanan ya omo so abene sika asem mu beka ho no mutimi chi sidi gina ho se da be ya e be boa ye na sika asem oni so ebeko ye ya tosne de ni e de ache eye apomde enso so ensemu ekakra ahwe strike bi so ebeko so nyame eye adoma efiada eno so ebe ya na certified registered anesthetists omoso ena ekasai omoso edwumadi amudi no sonkopa omoso etimi eboa eye dentist for ene omomo ye operation ne edwuma bebiri omoso eboa etimi eje enipa nkwa edesi wo eno omo chese omo eda de serebi edit to medical and dental council 24 enim edefa eye edin a ewo sesesa ho
nanso no saa na muntu na wɔn etu yɛ no mpanyinfoɔ ebu nnua ɛde egu wɔn aso mu ɛreti no ɛkame ayɛ sɛ ɛyɛ ahadwene paa yɛbu wɔn animtia ɛno mu na wɔn sa ɛkyɛ sɛ medical and dental council for no mum direct health training schools no so mo sha sensa edin ahodo any programs na afi and so etimi one job titles and no and am penifo HS there be da hen ye di kan yen sama betu monim mobu enua e de agu moso mu is a mo ahwe na mo anka asem no amfa amaye dia na title ho ne ade e sefa title nsan ntimi anka dia eni fiada omo so ebeti etua yɛtɔso yɛkɔ enua ɔbɔfo akrofi nso so enkyɛn yɛkɔ akrofi hɔ a na yɛkɔ ɛyɛ Afran Plains South wɔkyɛ sɛ biribi a atwa mu no abusua bi so wɔn agyapade bebree ɛhyɛ ama kyɛsɛ na wɔn ɛbere yie paa wɔn mu tie tukura na akɔyɛ asɛm ɛde ama wɔn kyɛsɛ fulanifo bi ɛna kutwa gya ɛto wɔn adan mu na wɔn de nsɛm bi ɛtu edwa na enua bɔfo akrofi ɛna betumi ato so ɛde ama yɛ wɔnyame bɔfo mɛmo akɔba ya buru kwabena bɛmɛ na to asomaye kwabena medafe abusuakuo bɛyɛ miensa sabra me no kase ɛwɔ monkofi ɛwɔ Afran Plains South ɔmunya baabi na ɔmudi ɔmutiato eduafe ɛna ɔmoda ɛdi asɛm ne nyinaa ne sɛ wokɔ ɛyɛ afamacha a yɛfɛ na Afran Plains important hɔ a dodo na yɛ kuafo ɛwɔ hɔ na ɔmodan no ɛnhyɛ da nyɛ dan bibra nkyɛnse ɛwɔ so mpempi no ɛsrɛ ɛna ɛyɛ ɔmodan no so nti do problem say ɔmo hotumi kyɛ ɔmo paa ɛno na ahyɛ ase a ɛnya asɛm ketewa na ɔmo say ɔmo hɔ a no hu sɛ wusie bi ɛdɛ wɔ baabi ɛna mfama nso wɔ mu kakra nti mfama no ɛya no na ɔmo ti ane sɛ ɔmo dan no so wusie na asan de pie ɔmo dan so ɔmo say na wusie de pie dan so yɛ den ɛti sema na kyerɛ gya tɔ ɔmo dan ni mu a kyerɛ sɛ ɔmo nneɛma nyinaa hye ɛma ɛfɛ ne da ɛgu ɔmo dan no so no egya and fama tabri eye dansama ni bi abeto eye omodan no so e na ahye ne dwobee na no na busakwe so omokoye no na ye se before anifo edu opebre mo mo kyerɛ mo yie titu baabi ommoa no ebedidi eti omo hu se se bi awa no ma chegatum se ebefife foforo ama omo nantwi akodi eno na ye omo yesa na afim fama tabri dansama na de abeto eye dan so na ahye dan no na enye dan ba ko na ahye dan be ye enum ni nsia ɛna busumi a yɛwɔ mu atumi ahye wɔ hɔ no ɛnam fulanifoɔ ɔmo nneɛma ɔmo yɛ na nsɛnsɛm a ɛkɔ so wɔ hɔ no nti mene ka sɛ egya no hyeeɛ no ɔmo sɛ ɔmo nya mmoa yɛ ɛno nti ɔmo sɛ sɛ aban bɛnam n'adwofo so na ɔmo atumi abɛyɛ ɔmo mmoa na ɔmo asetem atumi awie pɛyɛ ne saa yɛ ne ɛkɔ n'adwo kwankyɛfoɔ ɔpanyin a ɔwɔ hɔ no mo ɛnkyɛ kubisan sɛ ebu mpanyinfoɔ sɛ ne ɔmo atumi o na ɛdeɛn na ɔwɔ ka na ɔkyerɛ sɛ ɔno nso afansa wate ɔmo akɔ hɔ no mo ɛyɛ assessment ahwɛ ɛmoa betumi akɔboa ɔnuam na mmom ɔma nte ne ntɛm kɔpem sɛ ne yɛ asɛmtwerɛfoɔ de asɛm aba abɔnten no afans na ɔmo ate asɛm na animanim hɛ ɔmo ne asɛm ma ɔwɔ mpɔtam owura Jordan Michael bedi nsabɔsoɔ na mmoa bi ɛsɛ aban de kɔboa sankɔfɔ na sɛ sukuu dan mu animanim hɛ yi a sɛ asɔre dan bi mu ɔmo betumi apɛm na ɔmo betumi atena na ɔmo betumi aboa ama ɔmo abusafo bi enya baabi ama ɔmo na ɔmo betumi atena animanim hɛ yi a ansa na ɔmo apɛ mmoa de ama ɔmo na sɛ ɔmo dan na ɔmo bɛbɔ so a ɔmo betumi abɔ so nyɛ sɛ n'adumfoɔ ato ɔmo pɛnsi na mmom repapa mu no ɔmo bɛbɔ am na nea ɛkɔ so wɔ hɔnom na wɔn nsɛm foforɔ mu no ɛndura nkomanfoɔ a wɔnom wɔ akyem anyinasin ɛba akyemtafo ɔmo ante asɛm de abɛn a etu akasa etu ɛkasa yɛ ne yɛ yɛn nuanom akɔmukafo yi a mpɛn pii no sɛ baabi nya a na ɔmo akyɛ biri hɔnom na ɔmo de abɔ ɔmo bo na ɔmo akɔgyina hɔ na yɛn nyinaa yɛwɔ apiem asɛm anim sɛ wofa akyem ɛyɛ tafo na wokɔ akyem anyinasin a ɛkwan ne nyɛ baako sei nti ɛba saa na akɔmukafo a yɛfɔ mo anrɔbɛs yi bi anaasɛ nipa a yɛsu sɛ ɔmo yɛ anrɔbɛs yi bi akɔgyina hɔnom ɛna ndɛ nnwuma kɔdi sɛ adwuma na ɛkɔ wie akyɛ na etuo kasa a nipa mmiɛnsa so na ɛkɔ wie akyɛ emu baako deɛ watɔ mmienu no nso ɔmo atumi akɔhwɛ ɛma baako a ɛfa ne tim ma ɔno nso ɛtete ne tim nam kakra ɛne ne nwii no ɔno na yɛne ne di nkɔmmɔ ma yɛbisa sɛ ne ba ne sɛ na ɔkyerɛ sɛ ɛyɛ asɛm o ɛndura enyume bɛɛ nɔnkono na ɔwɔtwe ɛkɔ nɔnkono bere mu no ɛna asɛ sɛ ɔmo kura moto ɔmo kɔ na ɔmo du baabi na abobɔ yɛ bi apaaki si hɔ no na ɔmo sɛ na taxi driver bɛn na ne kaa sɛ nti ɔmo kɔ bɛn a bɛɛ akɔmukafo no mmienu efi ɔmo ti aba mmienu nso fi ɔmo anim ba ɛna ɔmo fa mo moto mura ɛna ɔmo yɛ sɛ ɔmo dwane no ɛne sɛ ɔmo sane etu ɔmo di gu ɔmo sɛ nkorɔfo bi wɔ hɔ kwan pa a ɔmo akyekyere ɔmo akɔgu kooko ase deda a yɛakyɛ ɔmo ho nneɛma nyinaa nti ɔmo yɛ yɛn fama na ɔmo dane ɔmo nso ɔmo dwane no ɛna etu kasa yɛ abe na ɔkasa yi
baako ato mu ya asam na be a wo so masadam no kase o ma tebi na akopie mu achimtafo aban ya asabia na baako so fu no e kan na ono so ni de na ni yenyan no o da achimtafo eye aban ya asabia wa hanom na baako bie mu so a e fa ni tim no ona ya ma hwe no e ma sabram no kase ne ho ye mo ma gya do kwan mo ko ni sie o ma fo eche se ewu abom o be se police for say enye baako eche so edikan ni ye to so ni mu empensa so ni e na ma che sa kom ka for ho mo anyi na ti kwa no so nti aposi for me on bon na so kwesa na kwa ehwe buada nti sabre a nipa to wa se ni mu no on be se aban enka police for ho no mo makade na sa kwa no so bombo mo esa no fi osiem na wo konkran a enye si ho na wo fa na gedifo ama ni omu ho ho no enya sekta ye de ni be di eche ye beto ma bebia no ye fa nka me ye ti for what sa akom kasama akoho no ma nipa baako atofini ama ne bonasi Erase yenua akrofi ena yete no kana wie busua dero no esikwabna entwibu siakon ena motie menka ebese hia no sia erefa